papa ni me from na wo kwase agibi fo dwedwentie mon kan tire Okatakyie fifa sabe se so wodim nansa no wachimi na penmu esabi penmu ni na busu mu a wo fa mafia wo ya kwase penni pa bate ye na ye bɔ mama ne ese se wo ye wo kwa wo ba na ni abere nyina se wo kwa nyina no se dwo mahama mmra na agya wo de adakwa won na kwa no benya bia die ne ti ebusia beef between Opambour prophet 1 ene Okatakyie fifa na nrada na minim se etu atwa se etu ntwayo afi kura na eja na ederi bu sabi yewura kopu Oteng ma na pamani di san Nkwasiasem anya me yesa yewura kopu Oteng because penmu bia no wa bia adwuma so bibi kofo na adwuma mu a onim Onimpa there is no penmu bia no wa was it never him say bia kopu Oteng kwa 2 point sa Ghana let's talk GH rumors and any first time I pop into my video. Let's also subscribe and their mama and click the notification bell on the there. Any upload be about submit to me after no one share. I'm a for fabrish and no one like it. Don't forget to any comments be one. Ubeja comment section or their mama. Nah, beef here cost between Opambour and Okatakyie fifa because of him lady if you pukya. Near him say to debi. Abra Okatakyie and rada or bet now hoka same. Opambour she flower coat. Na ne nkola ne nso ahye baby shirt no ene sofo ketwa baako junior pastor baako ani din edi sofo chief utie enrade na oboni din wo mu saa ne waba sofo chief aba achese response a wode bro Okatakyie fifa no edi di Pro Max eseweni ense Okatakyie papa ni me from na wo kwase agibi fo dwedwentie mon kan tire Okatakyie fifa sabe se so wodim nansa no wachimi na penmu esabi penmu ni na busu mu a wo fa mafia wo ya kwase penni pa bate wo fra ntoma se de esabi krama aka abono no aboa wo ya ka se ye se flower ntade mata mame kai kwasa mntiro me ya fra mo Opambour ba chief wo se si adidi amanfo sika na adidi Nkwasiasem yade abura mu so ye ntonda ye ji obi aba abura mu so na ye ton ye ton mo ni adu mo nsem sika wan na betu di ne sase ne bo se wapa aswadi aba ya to obere mu nsu amane da bin sida asema wo kan nyina aya to sam ni bosem ka enam se wodi nyansa na ye kwase apani na wo ye giant menti na ye me ya se bi yewura kopu Oteng ma na pamani di san Nkwasiasem eye me ya se yewura kopu Oteng because penmu bia no wa bia adwuma so bibi kofo na adwuma mu a onim Onimpa there is no penmu bia no wa was it never him say bia kopu Oteng kwa 2 point sa Ghana and I'm young Casabi did about friend bed yo. The friend I want from me say test message him about pano. Say na that woman. Opambour chief na test me so ni number. One central branch your friend fifi you can say. Okatakyie fifa. Na di Jimmy ne Nkwasi ade ne na enso ade no. So person hu bibi say yam tumu oba obu. Me ka tell. Ba me friend papa na so won fa. I don't pay for me no kase for my friend papa na sa won fa. Yes. Ebusia sofo chief na yakotie na wotimu se nani abre se ani bra soja but nani we de abre a soja se ko ene na no power so Okatakyie so aba wo se he fa wo baby shirt ni kogina baabi na menya kwan ene ono so atutu bi e de amane sofo chief pa enya asem ketwa enra yese ba ko ayi chief ya meka na asem na kola ya ugina ne chia me se na adwena saa woni hyemu ampa nso saa woni hyemu enra nso ba be demonstrate saa woni hyemu ebetena radio ni TV so ase kakapa ka to wo twa no na emotion say twom adwene ni ntirim fire emotional characters wa mutuwe wa muni emotional intelligence ba kura na we mutimi lead man for ni say we na ko jina ho say wo ko kwaje kwai wo wie ya sa video ni ya mo hwase bibi salvation broom edase ho say wo mbebu man for no eti wo di broom ato so wo to praye wo boa wo bebu man for wo boa praye bia ni bia fire mufribu manfo ne yanimo na ya ne yanka ya ka no atom na mo de ba hade ya be kire manfo ne se wo bu o asa ne dia na ama ne bu afuei dia ne bu afu nya se me se adwuma se dwira adwuma ne ku bi nya so adwiri exactly ba bi o de afande enye
Kobi no kure wo mu nyina ne se enura wo ye ne bu afu MPP nyina medical ka chem sa asofo no obi a wo interest mum yen shase en revealing sa anya sa I think yes sir asofo ni nyina wo interest na Okatakyie fifa wa ma adidi atem no anso na say backlash no anso osofo chief ne so wo dabi or the aba Opambour so biem we back to your master or say sa or say ye program bia ye Opambour peso ya or say ye prayer ne ho nsemsem no say prayer bia ni wetimi say bibia na okwa afoma no akotwa prayer no asense to me bia nim Okatakyie say powers bia ni bia no no crowd when him say eyo Opambour use mind games ene de magana fo wa hyenkom se mahama bewini ka wano tum na nkom ne nya adwuma ne yehwe exactly afa do campaign it's the difference between wa hyenkom no wo ye campaign so person wo ye campaign dia ka kire se person wo ye campaign and they are mind games exactly or followership adakwa yi adom no followership it is the moment you obeka se ene adwuma ama bewini wo su bempa beka se adwuma ama bewini no na ene wo su bempa followership no anya hwe mu be half dia ebekọ adwuma ama ne ho adakwa yi adom dia ne be half dia ebi se MPP fo ne ada wo su bempa ekon dia ene manfo ne bebre na obu befu MPP no na wo makọ akoto abatia eti MPP fo ne bebre ne adakwa yi adom okon dia ene enti campaign na mo ye you are working on the minds of the people psychological games nyame nyi hwe nkyere adakwa yi adom atro wo ye na ye bọ mama ne se se wo ye wo kwa wo ba na ni abiri nyina se wo kwan nyina no se dwo mahama mmra na agya wo dia dakwa won na kwa no benya biadie ni ene se wo tu obura mu nsuo ton ma nkrofo nyina no se mamfo ni nsuo mumusa dakwa yi adom se galam se no ni mu bibi mumusa no nsuo na ye se mumusa dakwa yi adom se woni mu bibi woni mu maache waba wo bedwena num se ana me na masi ayi estate 100 ni ade adakwa yi adom se adwuma ba no wo ye no nya sika si estate no wonya sika wai wo twa sika woni dem nyama mfo ne collection no tight no ade ba no abura mu nsuo no an waton de asi kofi ni ama no ana ade am se ne hu bibi ana kofi ye busa adakwa se wo ye yese wo sinsuo mu tu galamse yana no wato abura ana wo se nsuo no akwa akotu abura mu nsuo aton sa na ti ana ana wo wie no wo ko share forest no mo ka chense da bi forest so mo musa adakwa yi adom se wo ti won wo twanua aton ti mo nyina mo wo interest abubuni adakwa yi adom mumusa ne semso wo twanua ton na aban no waje ne concession na eno ho abufuo ni dia be no more fire enti mukeka mani manyam so mo panso mo ahoden ne pa de muni bi kakra muni ahoden se nipa ye mbone kakra no a muntimi enyina se Yesu Kristo ba ye ne ye tentesuo gu ne so ye se Yesu asenua no modidi ho a manje ho nso abode no a afe ye kama asem ketua bia se we powerful distraction broom eno na daase ye no wabo powerful distraction bia ni babia wabo broom bia ni babia okochichire prayer beton wadi kosua ko nunu ayi sudi mu no ese wo kwachichire prayer beton break manfo ne sa ye pe prayer prakurum nene prayer no wafam prafie ni fie wo nyina emma ne maame ne papa ne nuanum nyina bia na powerful distraction and destroyer yi mind games more fire I started to say juma powerful distraction or say your prayer and that one or say your prayer miracle and healing broom bia ni ba bia ye miracle and healing owi okoto flower coat what the koto flower coat ashe disco space aka I said disco space oh jari 5 minutes sem na maso ko adidi mayenya juma ade be no o say ye prayer
ɔsɛ yɛ prayer me prayer mu me mi wɔ fa yɛ nkora frifa ayi yɛ free bom fa yɛ ba na fom na be fom ne ekokɔ pɔne na yɛ de blade abɛ pipe prayer ne yɛ de apra ɛda na wo de yɛ ɔsɛ yɛ prayer na wɔsɛ yɛ prayer de fa bi ma wo nua no wɔ fa asefoɔ nyina na ɔmo fa nyɛ yie oyisu adwenko a tatis ne touches wo ni anim wo afiri tete sɛ wo yusu adwene na boa ne yɛ mu a wo ɔnto so ba bɛka yɛ Kofi ɔhene ade bɛ no ɛmrɛmrɛ ne dɔso yɛ we mu na wo si form free so na be gina mu campaign dia wo yɛ we no wo yɛ hunu deda ne yɛ mɛka na wo yɛ free ha ne ba for sɔre na me nyama de wo yɛ wo powerful prayer broom ne distraction broom no ɔse de we sharing of a gold candle for strategic prayers what on gold candle nyina say Christmas eba wo hihye adwuma precisely exactly so adwuma wo hihye adwuma ebusia na chesesesi ade eye Okatakyie versus Opambour versus Osofo chief sesi eye 2:1 enti sesi ade Okatakyie eye 1 man standing against 2 men enti ntokwa no emu ayehyiye medimani edi atwire medin ka kyerɛ sɛ update de ehu hia me panti any update bi be fiwa bebia beside beba beso mo meka wo sɛ obe comment na wa share ama fofra be share ye beto aba ehu be hia sɛ bebo ya sumdue mo ba fi sɛ Ghana eya sumdue ma medin ede na make asanta makram